What the phone ya ba mama catch ni said the winning and winning no yaduma dia yedi ni dia ni obi ni mu a obi kyerɛ esan so obi kyerɛ ntino yɛ dia da ne da nyinara sabia mu sabia nyado yɛ kasa kyerɛ banyansafo abadwemma ɛnɛ nso kakra bi na abusua ne adɔfo atenase a yɛ de brɛmu na nsam no de sɛ de da bia ya ka kyerɛ mu yi no agye sɛ wuduedue mu o na wate ase eti wa nua due nsanimu a ebe ye wadwene mu bebre adofo a mo share video si mo a mo subscribe yeda mo ase nyankopon won hire obi bia da ne da nyina no de won saka no wa share video yi no wa send bi ama wunua me nua amoa wona ebabua wo tena amoa obi a ebabua obi nso enti muntie me nua ba ma bi etimi nya akokoduro eye odi obi e de breme na odi no de breme no sabia mu sabia nya ado ye nyina ye Ghanafo Abrantie insam no me ade ya mempese mema ne muaye efi se ebia na agya o kame ho a da bia wotie me enti nsam no bi wo ho a ya na bia wo ante no wo baabi na obi ate papa wo ye message bi de bre me a sebe no wo bi sansam fridoma wo kan sem bebre fa sebe ya mu sebe ya nya do doma hene ho asem we so sebe mpredi asa wo tumfo se tu na nyame kase mbomu ase ba bia ante biara na no say tu na no disem ni o na hemfo o de soma ya be koka ye ni papa ba bia wo bia mpese wa wutie nsem yi said ye wo ka say do ma hene oye politics no de nipa wahu ne wo ka enti de na asante hene na o say tutu ababi o o ne manfo obehu say do mama be ye no eno ho asem ne na soma ya o papa yi o hene ekoka ye titie tie ba bia wo bia tie no wa waso Asante Timba, Matima Nassau, Yakosi Forestry Commission, I won't cry. Now, your box site in Swa Aka, and Yamiesha Santimaya was sent out box site, you know. Ye say, ye tua, ye beya de, ye beya Santim Puntu. Now, the Danko and Kufuado, the Aquati Posia, or the sea interchanges, a one cry, or the sea interchange, a watamale. Nenko si da ben enkopem da ben ana asante ya be ye hwehan ama MPP abuye kwasia nanu ya mo beka ise ya manpanyi dada John Dramani Mahama oba yewra asante hene ho oba ye no odi mpuntujuma waye no sante memu ebeto nanim se onya kwanya ba niam obesan aye den aye atoaso enti no ne ye ka ni se Yaman penny dada by and import to Juma or Kay, or Sikumasi Kegeti awesi, Tafo, Eja Wesi, as someone say, Atonsu, Sevilla Hospital, Aferi Government Hospital, Kumewu Hospital, Yehe School, Adanya Hudua, and this Yabai Esi War, Santimem, Yehem Puntu Juma Kese or Ye. Na Yanfantu, Sevilla Asante, Yesi to Abba, Edima MPP. Na yet to apartment this. And this onya less than 600,000 votes. I was antimem. And so yen shampoo to Juma or Yetijae. Na ye besame say, Nanado Nanko Kufuado. Ombra Mekania Wayama Santimai. If Sanya Santia Cananado Unya Mampenini. And Asantima Punya Yasra say, Yemma Yemindaho. Na and Central Function we ever Sambaso. Yamanana Ekufuadu na wache bako. Yo, mini abema odi nsai nsemi ebre me se wo bisa me se mi kromu do ma hene oye politicians hene no oye politicians mine no papa asema papa yi nana osetu ababio ode soma ya eno so mo kan no eno de sebe ye mu sebe ye nya ado onipa oka no kra na kire se oye tamfo papa me tie abrochire ha sebe me nto aba me ni vote ayede to aba wo Ghana ena de obi ahuso no oka papa yi nsema wo hini nsema wo kan no me to Kumase kra me nim ho wan hu se san dwa Kumase kaje ti ade ba bia papa yi kekan nyina no NDC de koye ye o eni ti se wo bisa se de do ma hene na oye politicians mine na wo ka no krache adanse na one de ebia wono so de adwo mama ya madoma man na odi hu adanse de ani ehu na obi eka na na ya wo kasa yi no okasa ma Asanteman o ankasa ma NDC okasa ma Asanteman enti se wo obi sa nkwashen de asebe mehwa won sankan de a ebia nsa wo ya Asanteni nti woni obetima akoma nhia na wakobisa
wa ko ka kire o mo se sa adwa no ne de papa yi akeka bia no enye omampanyini dada John Mahama ne yeye enuanom no kure da ho amoma yenka adentri nipa mpe no kure na nipa ya ade etie animi a wutimu kasa fo na wo de etie wunua hyew omampanyini dada John Mahama na adwuma aye no ono na asante hene a woni oyini spokesman a papa ne ko ho wieye no okoka no sese ya twa na Akufo-Addo nso so meka na sem monfa sa politics hunu no politics fo na obi aye na de ame de krache baby a obi ame ka kire wo menya politician na momento abaso na obi a wo baby a ewiase de odi nani ahu de bi a mahu nim krom de bi a nkro hene hu sawa wo ya asantini o sawa ya de ani o papa Nana Akufo-Addo onya asantini oya chimni John Mahama sebe previous wo ye novena oya tani enso ankwesi Kumasi kajeti ano ankwesi ni watamale ankwesi ni wabole enti saa nneɛma na mutimu fanyansa kwan na mo kasa didi atam no owura baabi a wo wasam na wo kan no hu mu aye na me de aba no na hye wanu yi asam na waka no benya ho akatua se Kumasi nsama papa ye kan John Mahama ne koye saa adwuma ne de na onya kromfo na onwia Ghana sika no se de wo kasa asesa e de aye de ope na tindi bi aye saa nsama ya papa ye kan dia Ghana aban sika o said ye walk I said your mama aban sika no obi ade ye enti so obi ba no tindi bi ye bibi dia ne sese obi so ade na obi so ba wonti mfa bi ye bibi me nuanom Ghana fo baabi a yaduru na ya no kura mu ne yaduru no hwe se wo obi atwetu akobo obi ba eku no sese nipa no on nasals eno nya ade ya se wunua Ghana ni ate asem we bi e wo radio so obefa aka ho asem age se sebe mpredi asankwase asem enkwase asem a wo bi nsama ehu hia sa bre niam ekoso wo wiase oba bi ba basi anyem obi akoto no mona aku no a sa bre ye hu nipa kro anade o mo hu nipa no mpo no sa nipa no ye jeje ne so ye de na ekoba mini ano ebre du sen ka sa bre example so sete obi anko otwe tu we ni ka sa da na foreign square eno ne da na me ka no ye nua be ma Canada Japan ona boto wasan ka ayi ade say Lawrence Breswa na Nana Akufo-Addo breso de yenku nipa Nana Akufo-Addo breso de yenku nipa wo ho tesa ma tag nipa bi se omo de omo nye Nana Akufo-Addo breso abeme ya woto nwuma obi atwetuo se landlord atwetuo abone tenten no ayira wo prison enu nyina ya aba na adwuma e wo se aban hwe e ya aba na adwuma entimunya isa politics hunu na obi tiri ba bia mo kasati ahemfo mo kasati ampanyifo di atama emfaso obi ani so no wodofo woni aba mama ka kire nie me nua ba ma bi ode obi a wo ye de breme eno na me so matena se ye nyina ra so tena sitie a o tie John Mahama ensem a enye wo radio so a de me so mate ehu mu aye na me de abre no wodofo wo saka sende fama wunua mo share video yi na anko me nuanom saa niema we no ewo se bra so se ye twa so na se de meka no anka wo dan tie ye wo se dan na tene anto wo na ebeto kina ato obi no enya wagye se bi ento da eti nne kakra ye de bra mu nie me de na nka menimo se Kumasi kajetia adan ahodo a papa ya boboso yi ne saa John Mahama atima ye bibi e wa asantemamu enti sebe ye mu mini anama santefo mo matani be ma yi no munja na tam die bebrebe no na edoso be ma be ye bia me ye ni nyina me dia menya politician enti wa ye wadwen se wo be fanyansa kwan se wo de nsem bia ba me radio so no kura wonu maka kire na sebe Nana Asante hene otumfo se tupo ehu se ni Kumasi man na da ho no John Mahama be ye bibi mana wo na ntwie te sa wo na no na Kumasi wo na wo hu de wa ye no Kwasante ahemfie na kokko bisa me da ase bebre